Watu nyom wabubo won ho wachire won tumi nanso esanse won benu yeti penfu Tano ni Owu begwan akohia no Tano dru ntema onipa no betena ati asefo mu onwu na se Owu dru ho ntema anasesemi a meba bekan fa Tano ni Owu ho mejidi se wati bribi afa won ho da inti like na subscribe ni yanko abosom benu a wofre won Tano ni Owu betwe manso fa nipa ho na won benu petumi piesie won nipa daseni abrabo ne hyebreso inti omuka won ti bom dwene se ne awo betene ntawantawana ewo won mu no amotu nchia bosom na obetumi edikan ehia obomofo atunsa frɛ no mane bedi enwume aduane benya tumi no ono na obegye nipa kra ahyehye won hyebre wo sumsum wiase inti Owu ne Tano hye dwumadi nase won benu ra kwai mu se wokohwehwe obomofo bi asona hwe anche na Tano hia obomofo bi inti odane ne ho se otwe ekonnante ne kwan mu obomofo no hu no na nani je efri se na wanante egusa ama ne nanpo ayekuru wa hwehwe aboa saa na nsuwenhu bi kosi sisia inti odimrika gwan di otwe no echi odineti ra kwai saa na ama na adwempo se o ra kwai ni mu baabi a won abode ru se enipa nra efri se ho na nananomte wodru baabi no Tano a wadane ne ho se otwe gina eprekope ofri otwe mu ko bosum mu na oyetintintin okokuroko na woni nsemu no na okita akonde obomofo no hu Tano ne senia oye okokuroko tumfo ne fa no okotoe da obuo sronko editre no Tano enije obomofo no hu inti omana kwaba to nsafre ne se omedi enwume dwane woni fie anka waitre se Tano edi Owu sunkunima ono na obehwe enipa so ahyehye won hyebre oni obomofo no nanti ko enim efri se baabi na ode ne bae no ben sumsum wiase na nipa ntumi ntena ho nche nanso bre a na Tano de obomofo ne ko ne baabi no Owu si won kwan se opese oji obomofo ne free Tano nsa mena makope me bomofo a wo se wo pese oje ne films yanka se nia obedi kan enya obomofo no bedi ne yonko sunkunim Owu jeso minim sa nanso mempene so efri se menso mepetumi ne bi nia Tano kai biara no Owu anti ase inti wo coin Tano ni Owu coin sa watu nyom wabubo won ho wachire won tumi nanso esanse won benu yeti penfu na obi tumi enche ne yonko de no wo bedru ntiase a ebema won benu tumi wonipa so inti enhihye a omoduru noni se nipa da se ni yare pira anase beka enchini egu wo mrekwa aduan si jaso a Tano ni Owu begwan akohia no Tano dru ntema onipa no betena ati asefo mu onwu na se Owu dru ho ntema se Tano kechi a onipa no bewu Owu beko akoja no wo sunsum wiase nhihye yi nti na nipa hye ase wui medamase se motie me mon like na mon subscribe ni enko yeni